Ephesians chapter 5 verse number 1. Wase monom ho sɛdeɛ mosoro agya no nso ɛdɔmo no. Monom ho sɛdeɛ mosoro agya ɛdɔmo no. Saa kasa we yɛ kasa ɛkɔma akristofo nyinaa. Saa kasa we ɛkɔma obi a wose wagye Yesu Kristo adie na wobɔ Awurade din na wote asɔre fie bi. Kristo ahyɛdeɛ ɛyɛ baako na emu kɛse a ɛwɔ hɔ ɛma yɛn akristofoɔ ɛne nipa ntɛm no ɛyɛ wɔdɔ. Nsɛtwerɛ na meate aseɛ sɛ deɛ ɔwɔ ɔdɔ no wawie mmara no nyinaa asudi. Nti Awurade asɛm ɛnam Paul so anaasɛ Paul ɛnam Awurade asɛm so etu yɛfo ɛkasa kyerɛ dodo a yɛhyia mu nyinaa sɛ moma yɛ no dɔ yɛn ho sɛdeɛ ɔsorosoro yɛgya wɔ ɔsoro no ɔdɔ yɛn no. Ɛbɛdan ne ahunu sɛ yɛyɛ kristofo yi yɛsoro agya Nyankopɔn ɔdɔ yɛn. Yɛbɛmu ahunu sɛ Onyankopɔn dɔ yɛn nyinaa ne sɛ ɔsoma ne dɔba Yesu Kristo ɛma ne bate asefo asase so. Sɛ wogidi sɛ wonyini ɔbae. Na ɔbɛma no hɔ kwan ma yɛyɛ na yɛayade bebree. Ɛma wohwie mogya kronkronkronkron ya efi ɛdɛm ɛnkekayɛ enimu egui. Sɛ bɛyɛ a yɛne ankananka yɛwɔ akyirikyiri no mogya ne nti yɛbɛtumi yɛabɛn yɛabɛnya wɔgyeɛ ɛwɔ ne mu. Nhyira nka Kristo den. Eti sɛ wohwɛ wɔdɔ kɛse a ɔgyefoɔ yi eyi nadi ɛde maa yi a ɛno na Paul ɛto mo nkyɛn esi so dua ehyɛ mo kenade ama yɛn sɛ yɛn nso so yɛnyiyi saa wɔdɔ ne bi adi ɛwɔ Kristo kwan so ɛnkyerɛkyerɛ yɛne a yɛabɛdi Kristo akyi yɛnyiyi wɔdɔ adi ɛmfa nkyerɛkyerɛ yɛn ho yɛn. Saa kasa we yɛ kasa emu oduro na ekura tumi a ano yɛ den a sɛ obiara dwen sɛ ɔde bɛyɛ adwuma a ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɔnfoɔ no betumi abɛsie ne nyina soɔ. Satan ɔyɛ daadafoɔ. Ɔno ankasa ne mpefee sɛ baabi a wɔdɔ akonnwa sie no nkabɔ mu ne asomdwie ɛna wɔ hɔ. Ɔno ankasa nim sɛ baabi a ɔdɔ wɔ no enyadeɛ sɛ obetumi akyekyere n'abusua ɛwɔ hɔ. Enti sɛ Onyankopɔn asafo bi anaasɛ Kristo ɛma bi ɛde wɔdɔ akyekyere ɔmabusua anaasɛ ɔmo de wɔdɔ akyekyere ɔmasafo a ɛsiane sɛ bonsam suro wɔdɔ na ɔntimi mma ho nti no ɛma dwumadie bi obi adie biara no anaasɛ ekuo no a ɔmate ɛwɔ dom no ɛma dwumadie bi ɔmo di no mu biara no ɛyɛ nkɔsoɔ ɛma ne boro so. Nti sɛ asafo kora no mbɛte a ɔmo yɛ bibia asisi a na ɛkɔ so. Sɛ yɛawadeɛ mpo ana warefoɔ ɛde ɔdɔ aware ɛna ɔmo bɔ ɔmo bra a ɔmo sɛ bibi ɔmo yɛ bia na ɛkɔ so. So ɔman mpo ɛna sɛ ɔmanfoɔ no ɛde ɔdɔ ɛna etua na mo ebu ɔman no a ɔmo sɛ ɔman no na etu mpɔn. Abusua koraa no ɛna sɛ ɔdɔ no fapem no wie pɛyɛ a bibi ebesi wɔ abusua no mu biara no mente me ho asɛ nsɔre wom. Ne mmom ɔmo nyinaa ka mo ho bom. Adwen korɔ koma korɔ esiesie bibi ama asomdwie ba lumba yie ɔdɔ nya adwumanti ɔn de atete apansɛm ayɛ.
odo a anya adwuma wo nipa bi ni nipa bi ntemte no on se de nanka esese ye no anya saa ukoye na se a enkura afa so nanka esese eya brempo ayi kese enti odo ya de a emu oduro na ekura tumi a echenso firi se onyankopon no a yesom no Kristo Yesu edi na chie no wono ogina wodo so ene ye ni bibia anso se uka Genesis kuma na wose moma yenyo nipa e wodo ana ogina so ade tu saa na mo no ahonhoma e kan ho ana obo ni chidom ana ode ye saa de Jebra Yesu Kristo e ba ta so asaso beyi wodo adi kire ye no ana wo hie mo kenade ma yen ne a yabaji na die e Kristofo yan so yenyi wodo adi emfa nkire ye ho e Kristofo bebre ni do yeni donti ene sofo bitimi gina ka kire ne nsore ma se ensorefo asomasifo we die muhu omo a enchia wo mo we mu omo nkosera wo mo we mu no omo keka nsam sa enti ene oba Kristo so mu a empapa mu bebre so one ne nkwa asore baako a ohu awunu se wo hia ne tamfo se nya de se wone ne kwa asore baako a wo se wo hia ne tamfo enti Paul say mama yano do ye ho said ye mosoro agya no edomo verse 1 Ephesians 5:1 was enti mama yensua wo nyankopon se ema adofo na yenante odom say come say unu akura wona ne nam kuran unu a wona ne tifie kuran wo se atwa ho timi suro no adenti na sese basa adenti na sese basa wose yenante odom edinka yetiwei ko obi a wona ne tifie obi a wona ne wadwumam obi a wona ne wo asafo mu no enketo da bi kura no a yeto nsa didi so to nsa didi ye friend odo didi no aduane efikase kane pa ekurase those days 70s ni 90s ni 80s efie kakraka twahia edampon be se du baako ene wofie ho ana peto baako peto no ene ye ho akwesede bia dura abusua pani efre efiofo ni wa manyina na omatwahia wa asane so ho nti afisam nkakra nketenkete wiatimi wiakame na nka omatenase na omasiesie asem na asomdua ba etoda afeso a na busua pani ato nsafre abusua mu nipa nyina wo faase ne nananom omomatu kwa nyina obi abeba do wa kwantu omokura wantimi amakura no eduru a oto ne nkra no aba na omabu abusua no nkontaa eniema ye a ebetimi ama abusua na peja ama abusua na fa no ntoma pefra enumu no wenu aduane a no atwa bi no odi ama we nkrofo wenu a no atwa bi no odi ama we nkrofo de wakwa awade akura wakoda ni kunu achi kura no wono susu timi nu aduane firifie ho na odi abra semasi enu achi ye fredua bi kudoɔ eyedua ene ya sene esiwo kakraka na oba panimu a owo fie ho anani afie okwafuo mu aba bode daase nie kwadunie ye kan say bode kokko wanyadaje atwi ne to ade momone atwim wapengo kokko ade aka ho apenkate ne wafufu ade ne kama kokko to
na owia efie won kwada nyina betwa kodo no ahia ni abobahye obia nsem obia dia men owia titi kula ya punumu ya de mefe asoja punumu amia konsuo ensuo a eda kotia ho enye de galamsefo ase no bi ensuo a eye stream water abofra ne okita so mmere etima kopa nsuo nani asensu kro gin bo kro nsuo ko bi okro fifiri abotem na omodi ababego ehenemu ni akata so titi bonsuo ehon hyen titi bonsuo friend bonsuo kakraka bi na wo sansuo no wanom wonum ebi ka na de asiso na akura bi nso ba no osa wono kura de wonum no asa de asansuo no wo eye ayino kulanim no onso anom owia na furu so no wagu so atade akura bi nhyen wa men no ne machire ho na o totaya no okonkotere ne bre so se okonsu anu akọ enu ani na tete no odomu odo a ejanom enanom ade siesie o mabusua no na anu odin na wo ho ena de yesie ni bia ba ene okọ ha da ya ye fre bibi singing room self contain onkom so be for so akom edan mu a enu anu wo fufuo edan kuro ya mu enu anu oye nkatekwai edan kuro ya mu enu anu osaye momoni stew dibewi ase no edan baako jene senti wom momoni senti wom abekwa senti wom abunobunu senti wom ena agidan mu nyina boso ho wura ho a enkomo kuransi enso waseme pese me kofie eye ngwase kese odo anipa ni enti na so nya sa na Yesu Kristo hihye ma ayai etemesre Kristo mu adofo no mu a yehiem enanadwi o media ne so Truth Church International ho na mekwa sore Evangelist David Ghana time 8 p.m. debia ena me bateto ebe ye nkyere awurade doye etu o hye se e na se mo se Yesu yenyi wodo adi odo mapa asa Kristofo yenyi wodo adi emfa nkyere ye ho yenyi wodo adi emfa nkyere ye ho etu ona Paul so etu yefo se moma yensua onyankopon se madofo nom na yenante odom yekaso obi nante odom a ya di papuro no omfa obi ho asem nhyienu mu obi e Kristo ni pa obaye sa me show me tu homa me nyesa me US form me tu homa me nyesa me US form obi e Kristo ni me pacho bebre efia wotimu okwa sori pa o God bless you efia wotimu o ma sunwe mafio de bia koka ntokwa eso kwa sori adwaye utwitwe ho apra ho emu akutiabo mantamu okotena yei wonu obi aku asitire efise yekaso obi anu ya ne pali a we number 1 asem bia na no beka enti akokọ a ni asabe bo no so bo se asem we siye ni pasmesi kura ka sei yes one de ni wiase obae no asem bia ebewu a ekra no adofrom awurade amfra ya nkosa akwa ne so eti se yaba Kristo mu a awurade asem se yenyiyi wodo amapa emema ye ho odo amapa emema ye ho eti Paul tu aforo anu watu aso se mama ye nante odom sede Kristo nso edomo na ote ne ho na ode ne ho ma yen
se ayeye de ene afode a wo boma wo Nyankopon a etu hwea na eye de no enti ha no waye special reference e ha de amaye se de Yesu Kristo ode ne ho ma ye bo afode a etu hwea ma agya Nyankopon yenso yemfe ho mo bo afode ma ye ho atoda yananka obi ehia ye nche mmoa nanso itimi ye ne ti se de yennim hwe yehu hwe itimi ye ni eti se de yehu hwe yennim hwe se odiba bia no se uyi wani ema mobroni uyi wani ma obi a ohia won nche mmoa wanye Kristo ma pede odo no enwe peye mama yensonsom ye ho ade bia wotube ye ade bia woso ahoden no Kristo Yesu mu no bomoden se obeya ma na boro so wo ya enipa bi kura beka se wo no o kire ho amomo nka ope Kristo asemi ope se Kristo asemu gina jimu omo nka de omeka so oti Kristo sumase a enema nyina ye easy de ma enya afi na asumasi na wei ana afi na obi de na wo na wone me na wone me konto kwa na me kura mu na me buafu memuna metwam me masenema no memuna mitirim eno no nye wodo enka Kristo so ho enka Kristo so mpa asa na ma make nyina nka ho tie owie ye no ana wo to aso verse 3 e de ama ye nse adwamammo efiande yo enibre moma wo modin ewo mumu sede ese ahotefo eti ebra ya beje Yesu Kristo adie asorefe ko bia a odo ho akodwon Awurade asam etuyafo ewa ha se bomodin se ade a yefra da dwamammo efiande yo eni anibre as a Christian eni kwa se ye bossa eniema we so a udin ebebata ho na eho asem de sei tio wo se wo Kristo ni ade ebetime si nkwaje kwai eniema etimi si nhira kwai eniema etimi si mpa abokwan wo bobi so a wo se adwamammo ani efi ade yo anase ni brede moma wo modin empo ewo mumu sede ese ahotefo righteous ababia Kristo sumpa kodrupa na obiye asoreba se me ma hye white ti wei obiye jidini o hye ko jan hye nwera na bema mafie me ware o bema mafie me ye ho ade o na watima hwe onyankopon ani ma hwe Kristo ani mpa de ko jan ne nwera wei dumemenda akwa sore o me nipa nyaso na watima hye atade wei pa sister na watimi ne bra bi twempena empena mu odin timi nya adaje koda guy ho na wone wa bodwaman asa timu nyinse nyina togu woni bra ya twempena 4 years woni bra ya twempena 2 years woni bra ya twempena 1 year sister enti edi sam enche wo no wadwen ya wo se wafa ho adi ana de sa bone wei eti asori wei eti wo nsuro bibi
You don't fear something. Unsuro bibi. Won a ebe diifuo mu a omutimi firi obi ka na ho asem ekire no enima no ani ho. Nanso won no ka no. Eti unsuro se atumi no. Yeah, na de galamse ni na na twembena. Game Boy na woni ni date. Kwahye no weekends ya na waye de obeya. Edu ohomu a okoye nso a omasore no a na watwen kakra. Edi be say 3 weeks ya na 1 month na oboapa na okwasore no. Edifo tiemu kobei awurade mfa nkyire difo da. No, omfa nkyire difo da. But hunu se what is happening with na awurade fia. You are deceiving your soul. You are deceiving your life. Aya den na oba bema onye oba ho ade na wuti Kristo fie na wode sa brabo we bi asi wane so. Tio Paul say adwamammo ne efiande yo ene anibre de moma wo mmodimpo ewo mumu sade se ahotefo. Sade se ahotefo. Eti obi a wate no wafiri wiase nkekaye ho no eni kwa so obeji Kristo adie sa brabo wei ye sa bodin ebata wo ho tinkomuni eni kwa sa brabo wei sa ne ye wei ye bodin ede bata wo ho wose fiade yo kasafi ka ho beiguro ka ho occultism practicing eka ho efiade yo ene anibre say sa niam we nyina danchen as say anibrebre eno kura de dangerous anibrebre isi abe wura ni papa abe wura a Christopher so called Christians, some Christians anibre abe wura ni papa obi time kwa asore na wotimu no na obi ani bre no ani brenti no akose wono ankasa ni nua ani brenti no akose wono ankasa ni dwumani omunyina na te asore fie no ono no akokeka no asem ani bre ani bre obi a woye ni brefu obi a no honhom papa ntinemu obi a woye ni brefu obi a no bonsam honhom da tinemu have kura nkobi enti se wonya baji Yesu Kristo di se kinkrei maunsa so enyo adwen se wabaji Yesu Kristo di awie uwiase abrabo a akane na uwo mu no obesa koso atenem ebasa wonyi Kristo nei urade kan ma onka won frada enti a Christopher binom dodo a minimum share our life we so ya hwe urade kwai ya pene ncha akoro no obi a wo hwe me biada woti ewiase abrabobone mu ana kane no na wo mu no waba Kristo da so timo bia no you better repent wase adwamamo efi ane anibra de ini kwa se ohutini ye bossa dini bi ewo wo ho oye sofo oweme wasafum sabrabo obi ikoso ede na oyafa ho sofo mame udifo ba o hweme abrabo wei ekoso ewo asorim wahu bi anabo be na otu afa ho bebia urade honhom wo no ho na oje ne fa ho de wo na asafo boni adorimu asafo Satan no ankasa na besi na konwa wo mu so ebeye dey ena Kristo honhom etima fifiri ho ayafutu sem ne yetu honfo
a Christopher Guahudo mienu was so. The Mudia hen out of 4 minutes was share. Oye. Oye, Papa Nibia. And now we are sent. We original Nibi. And I say we fake. Nano Radia same 2 years for. Was it Odipa Bian Sheye? Na wani padodo achi ankoye bone asorofie ho awotie yi wan na hwenu sua no wan na hwenu sua no abaya no owo asoro a waye chengelenge a sese no ono de bia ne ntade emfiamfia nketenkete emfiamfia sese ejirifo ma binom sese mo ntade na mo pemba eze mo pese mo ye bishop wana style bi na nemi hu ba ko bi wo media no so abaya bi ono pempam ku jan ne nwera ne me hu ba ko bi style bi o ma pempam ne ade eze mo pese mo ye can I say bishop wana style ya eni eyim ene niem mi yana minim de mo gine wiase ebinom minim de mo gine wiase minim de mo gine wiase eze mu de wiase na be wura asore no mu ama no kura enipa binom etie no mu ankasa mo se dane no mu amo dane no ebinom hyenta de bone ewo media no so ye tiemu ho ye tiemu metu nyina me ni kura si ye tiemu no na ebinom so de ntade bone egu media no so wo mo no Jezebel honhom na awurawura wo mo mu maba wonu birum Jezebel honhom emrante no bebre Jezebel kana jai abrantie we Simon honhom no bi ana awurawura wo mo mu ye kan God spirit e bi nti wo mo mu nti wo mo de sika na awurawura asofo no ne adifo no birum wo mu di bone a na o makotua sika wo sumase said be yo mada pa na di mu nyina mo be kogem. You go to her. Also, matiti ku. O matiti hu ku. We celebrating the birthday. Omu no mposu wo mo. Omu posu video a. Your say team no na like share e comment wo ho. You ku no matete. Omu posu nkwase ade a na obi so live no so no so akọ no like. Ube mo de mo. Ebi no mo nkoso na mo nyesa. Na mompo enkwagesem mompo nkyerɛkyerɛ pa na mu ni wiase achi na ade a betima boa okra nkwagye no yifiri wa akwan awurade beba wo awurade beba na obetua nipa ka sɛ de ne nnwuma sitie sɛ wo se wo odo hu na wo mo omodi asɔre no besi wo no unim kwankura jiri ne fa so bae jidi asɔre no unim kwankura fa so bae ye ne wo wote ya wote dase akura na ma akura so ana akopam ko gya no apam nwira ana ade abetinam na nkwase ade nko a kwase asem nko a wonya honhom na ode oba akohye mfikyire na omiamia no fa no kɔ kan kɔ wura no fa no kɔ boru bamu danda no fa no kɔ kwasea be wiase no okoto oba no mona bo okoto mona le binum so yamfa ni mo because the binum asum yo mo hene de bia wo paase matie de bia wo paase matie di wo mo ye ji wo musika pa wo bi dia wezo pa TikTok ha me say Mr. Wusu evangelist nipa binum pa nkrofo bi bo ma po pa wo media no so ha no da ko me bie phone lines na tum eno hu adwuma ngwa na me kwase abuo bi odifo bi abu bi abeka no ha so ye jiri ni so ye hwan beka se wan hwe yie na wa mu ani ana ho na oyi wa dwen se obemo wasoma ye ohene na nokura nsem a achechefo ne asofo bi no ba media nso beka no se untie na obedi disafo na chi a de bia no obemu wahunu ujimi no nyansa emu nsonso ye mini watem
mere me bie wadwenem ti de bia me ka kire wo evangelist hwemanim ye onipa bia ofra no so osofo obi a ofra no so onyankopo difo obi a ofra no so ye difo bia na obebo mpa ya ma na se oso oma wakwankyere na odi ka charge wo no eja bra sister me ka no kro hwemanim ye oye fake. That person, that woman is a fake. Dear one who be a so seed, mammy. Na men cast someone in Tierney. A binum John, do one life or so, John life or so, or could be life or so. A more you could set up for the men that winner, John life is so seed, mammy. Number no could dear so see the brasses here. The obey me be a so. Obi will try to boato if 50 Ghana echo. So seed. Na men cast someone in so seed. Ba for ye ameka na zaneti ase ba for ye fa number no ba for ye obi kura timi pin ne number sa for no nyom ye nkwasiafo adifo don't follow them. Evangelist ojewura na meka kire oro omo ye nkwasiafo adifo agurade nsoma omo wo mu huna no maba eyefa na Yesu Kristo ba ya okoso obi yare okote ni frafo ani omo obi akwankire a okache nso omo afode anza onso seed e Bible tifine e wo Bible tifine na onso sanse wunsu atworo ninti na wagye atum na ho pro che mobile money kura wo de ka wo na akobo bosia utimi kura frɛ Ghana na mo obi asane sika koma kwase adifo we na wagye usika di empire kro mobi ma wagye usika di so wan kasa wo sachira wadwen na wajai boneyo tio wo watwe ho afiri bone ho na de woni padua no wokra ene wo de nyina magurade a me ka kire wo se agurade Yesu Kristo no akasa be bie kwan bi amo adanse wo abrabo mo anye obi a na ebeye bibia ma wo bere woni sa daage no na woni sa wotwe no na wo fa ho ma Kristo yie na bone aye ya kwamu manti ene ehu agurade ene munyam ka okoto ya bompa na agurade de adanse abrew Kenya afi no beka wo beko so obi mompa ma na okwamie nti ebinum a omotiti media no so omo hyehye nkojai omo hyehye nkokko kweserafo binum a omo keka ho a omo betete media no so omo from so omo ya difo no a so seed ba for nyina omo ya kromfo don't follow them e kan wakoma no waboa no ba se nipa no ebeka kire se mahunu bibi enti awurade kasa kire me se ba for na menkire ode obeye me se woye kromfo kobo kuramfa mo o kansa pefiri life no so o mahunu se ha se no enipa adwenu mo ha enipa binum num se prophetic ene sa anema no enipa pe ana o ka hu asem bi tu nipa bi so a o mu di ahopopo be ye hu adwuma meme kwa me san kwaza se mu di fem fikiri obetimi kura ma kwankyere bi sa anema no nya de se wo benya sika like wo benya bie ti de ba ya no se ne se wo nya bi dia se ni sika ma me na me mfa nkototo obeka cho se ene efa o se ye ko children's room ekoyo madoye enti asese ye toto anwane ade enti sandi sika bra okacho se ko children's room a oti aburuchi memu a wo faase wo nua bi wo sewa bi opa fa mani pakro no ankoye akwanjere ne mfama ana se aburuchi memu direction inyanka ne mobrofo kokoye no ho ana wa wo pa ba Ghana no abai wade en sandi sika nsi difo bi so man go ya akwanjere ma e bede no anya mu nhira ebinum momani na ho se usua twa kronkron no a na wo ma awurade asem no wotena awurade bie wadwene mu kwatiri na obi antimi fa wo sika nkudwa na nka e ka humufo a e huhumufo ni bi
media media so e mehyehyɛ nkom jemi ko so de ase ye be ka dwen sa kyerɛ nsɛm akyerɛ ofiri sɛ Yesu Kristo ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔ wiase nyina kɔka asɛmpa no nkyere nipa so mo nsakra o madwen wanka sɛ ye mehyɛ nkom Kristo ansoma nipa sɛ ye mehyɛ nkom wɔsoma wɔn a wɔpa wɔn no sɛ wɔn nkɔka asɛmpa pa no adwensa kyerɛ nsɛm de wɔn gidi a na nipa no ensɛnkyerɛne efiri asɛm no mu akɔyi nipa no adwuma ama wonya danse wɔ Kristo mu wo de Awurade frɔ no de TikTok nkwa na betena na hyɛ nkom ana nhyira nsɛm no waka to nipa so saa na wo hwana soma man of God hwana soma you claim yourself to be a man of God but me hunu sa so you man of God no Isaiah monye sa abrabɔ no bɛbɔ yo Jeremiah monye sa abrabɔ no bɛbɔ Daniel monye sa abrabɔ no bɛbɔ nti wo hu mu ne fren sɛ wo de bia betena TikTok na wote no salvation message bia mfiri wonu mu mai de bia betena TikTok wa Awurade bie kwa ma wo Awurade nhyira o ma business nye konso o ma ho ahwan eno nko na de bia ka kyerɛ dipo media no so eno nko na ka kyerɛ dipo media no so Obenita, God bless you. Eno nko a maintain sɛ waka dwen sakyera nsɛm wo de wo live no so apart from me live so no other platforms you are join and send any message so other platforms na akɔ join send any message so salvation message bakukura no e kan wo so prophecy nkwa na akɔje emva because one kasa mu no nsakra nwie I'm telling you one kasa mu nsakra nwie usuban akabi ana Awurade nso no yemfa chance a yehuguru mu nkɔje aduane mfire ne nkyai wan na wo life we so a mepakyɛw wɔyɛ baatan a wawie aduane a wɔbɛkya ma ne ma ani ne kunu na chance no edidi mu yehuguru mu na ɔde okwa akɔfa de aduane atom da wan na be chance a yehuguru mu na de aduane atom se dipa me didi mu anya dwuma da edisa no Onyankopɔn anim no Kristo Yesu anim nete enti hohoro chance nim na mo nya kama na fa ne tibu aso na fa kɔgye aduane sɛ na bɛyɛ a ɛbɛyɛ hygienic amount wodi a wanya ahoɔden ɛde atenase wakoma na America akoma ne adwen no siesie mu ye akoma ne adwen no siesie mu ye chenkomo ne edi ma obia na daw sɛ de fake fo na si adɔɔso no obi bebu kwase a emeka o omom hyehyɛ we no fake wom oyemu obi bebu kwase a my life no so meka sɛ mo nkrɔfo no bi abu me be careful Ephesians chapter 5 verse number 3 and 2 as well. Was it any aniwodie ene nkwasi asem ana aseresere sem a ense moma wo modin ewo mumu oh nti niema eye aniwodie on za sembu oruma wote a kyese aniwu so niema bi orum ne sia ana se ekoso otum se ade we yede aniwu ini kwanse ye bodimpu ewo mumu seka metu evangelist Awurade mpantungu na ma no denden wo media so se de Awurade na me so pai wogye nsem yi na ebewi ase na nka obi wo media no so anase akwada bi na makɔkye na hye kokom baabi na nka mimiamia no
ma fefe no said ye me pe awurade asem se aniwu epia and I say like aniwu awurade se saa niema no eniku te sa mango eniku ase ye bodimpo ewo ahotifu aniwu ma wo ba se oba besia wonyem ubebusa no wose me ne mema mienu na nyem aniwu so oba wo ne mema mienu na benyem so ra se aniwu se uwa asori fie ne bewi ase Kristo ni na okobodua na nsape yes wo gina nsuo so kodane eye ne wusam e de mawo yes na nsam wo so ayi asafo pani bi ana ifia wotimo bebia wote ge bi te ho ge no ofege obakoko bi di eda chese wa monitor ge no ama ge no akono ewura no abroso enti edwaye no ya bonte adwaye ekurase ayi kakra sa na mekenu nti wo de nchansen e na age ho ena eda da obi ni ho no awiakete ya no ye obi ni ho no pe kwan bi su na okutu tokuru ewo enchansen ho baabi okutu tokuru nti eduru ebra lady no ko dware bia na wakotete ho anu aize na de bia again no edware a na asorebo asopani edemu a na obi dware oba ni dware bia na wakotete ho no one touch say ya no haniema asori pani eda we de wa yache ana dako de awurade pa na so ntoma na ya chinimu ne musi kwia eda wo ya dai papa cho mo fanchem so yi eda ne ewe eda mu a oba besi edware abaya wonti fie kompa munyina na se makọ ha dai ena mutifio ekowi ase a eda mu a ene guase eda jiri village so the Bible say ye niwu de we ye friend no eniwu de eniwu ade awiase ni kura enkonko ye no Kristo ni na oye so wose enioma eye eniwu niema eniwu ade eniema a se oye a wankasa no obi won nchen a hu se ne hon kentene no awurade asem se ye be ya Kristofo a eni kwase ye bodimpu ewu ye mu onim se eye eniwu pa mo oba se andanika wo be pia bonte wo de tie din no ni din de sei andanika na che se atade a wo hye no wase a na wa hye tintin aguso ani a friend andanika na afei de ade a wo ahintayem eden na se de apia bonten na enne obabesi atimi de bi kofro ka nyina eye ni wumu oba se obeye saade no kwesi buroni no ye no wo ye ne se mo mfa nhya matade ase aden na de egu abonten etu Kristo di bia obeye saade no bia no awurade asem so eye ni wo de maw oba bia wo ye sa eye ni wo de mimi wo ma no mo hyehye sa ne mananda sa skinny kete short na ndanika no a o ye ne sa under short yi na o mudi piepie no a me hunu se sa ma na emso mu ne ntade the lack of cloth o mu ne ntade yes was all one ntade a ka won hye we mvambie
nti mi hu omo za de bo na person ka me frɛ binum ya me zakra ababawa hwɛ wawu ne ntade nti yenko race no so na kopɛ ntade ntintindi bi ne fa hye because the why ye chese woni atade a wo hye eye ni wu so ara se eye ni wu ma Kristo ni abrante ase wuti awurade fie na ebewi ase no wo phone so na wo jonjon WhatsApp group ahodo ebehwe no pornographic group na jonjon Kristo ni bema eye ni wu de ma eye ni wu jarofonom eba mo chew si abeji Yesu Kristo adi na yedi ne nase na ye hwese ye ne be nante dia mepa mo chew di bia masem de ba kopo enkwagye na form enkwagye na form wo de hwe atete ene aseresem a ene atwetwe a enipa bi etwetwe abrandi nano me kan wasem hwe atwetwe enipa bi twetwe no ebonowa ensuo bi ensuo jemu anu obi ye video bi na sound no air trendy ebonowa hini yei isi nipa di diffel na de wo kan ti susu aba se eye no kre nso obefan se esia obedai isi says esia sato no fifi na wo kan esia obedai Mommy mfa things easy. Said the ekoso no a no what time na sha was nipa didi ototo ne wo ma wade agroi kopem bra no wa ekofro adaka na omudi no wa ho fel. My brother kwesi, God bless you. Omudi no wa ho fel. And then one ekoso and all kind of crazy chire nipa they don't follow, they don't understand you. Almost what dam unim ne woye berisani twase eba wana wo huhuma aniwa wana wo huhuma aso no na urade huhum wo mu no wo meti ase no mu hwe omu akwa yi wose enioma eye niwu eni kwanse wo bodin ewo ye mu sa wotefo no wose nkwase asem anase aseresere sem a ense kwase asem eni aseresere sem a ense kwase asem diabe Kristofo no eniem ye woniem bi won ma o ye pe na se eye nkwase ade no wayem wodi nkwase asem ibine sai akura wane ne tie wane ne wabesofo wabatena ne nche bewi ase no ne akura ne se da waye mumuyose asa ye nkwase asem wodi nkwase asem wodi nkwase asem otuma mu bia be dada bua faso abra woni tue de no krensem a kire wo se media ya American wasem no otima ma obi a wo YouTuber fo ni bi ade adi yense bia be dada no obu enkwase asem no wadie no oso wantie futu osidi atoso biem ene asere nsem a ense obu on ma 1 2 no osiri obi twe 1 2 no osiri obi twe obenyem no ntimi nante a ohuna twe no osere no obi yarefo no ohuna twe no osere no okoto aduane so obi papa panimu ni tinwapa waje abetie 15 Ghana enkuruma maame san ase no guso ohun ya twe sese ade bia ye obi ade bia ye mistake bia na no dem no osere no urade asem se asrasre semu a ense yemu no ensa hotefo
Edupa bia de bia o se gusu kura ni ade kura. O respect kura ba form. O respect ba form. Ma woni mu nyedu. So mo woni mu yedu a enipa bu. Obi ade bia na no dem o kasa bebrebe bia no. Olusu ne ya kan say ne respect. Yes. Eti abedi Kristo achi no. Momi enye bibia fe. Na Kristo Yesu ehu ye bobo. Kofi me pa che ogere na ponto se Radin Sha. Tien komoni. Verse 5, Ephesians chapter 5 verse number 5. Was it if we say munim dada se odwamanfo bia anase obi oye fiduyo ni bia anase obi oye ni brefo a oye busunsum ni bia oni apejade ewo Kristo ene Onyankopon aheniem. Aroforom afi yatin trust semana ene nkomanase. We Bible na ekan. Eti etoda ya na ebinom ana mu agirifo de mo de mu quotation ni mo de mu preach a adwaman mu preach a adwaman ko na mo preach a bra enyo na asoma obi o sister enyo na asoma obi eyade ayatworo ene yema wore ho last bi me ne agiri ni abrantie bi hia wore mu agirifo de mo de aka mu ani adwaman ko a mu preach nyina ye wan we adwaman ana mse bra jide no we na se wontimi nko ajai eni tworo nsemu na wo ka se wo mu preach adwaman preachers dodo say ni preach adwaman e bi preach different messages at the topic na adwaman na papa enka Bible no kan ho asem event number loto na bank event number ehu quotation be brodo ye kom se wonu amu ankasa no adwaman jiri ni abrante a wotodwom adwaman ye ne se pacha ishiemu anu achenchen ne saa ofiri anu ono obe kwada kwasea ona di jiri ne bae saafo no mu mpa adwen sakira bonsema wura wo makoma mu dada eno mu nam asore no mu di nkwase asem saa mu di nkwase asem saa no owu akobo nsem jim e mana ha se me se kwasea but nipa bu ho no mu a kwasea fata wo nipa bu akwasea fata wo wasi munim dada se we trono na eka wasi we know already ye nim dada se obi a wo bodwaman obi a wo ye fiande yo obi a wo som bosom onko hebe we ye mu atenyo it is a must ya tworo awurade de stamp with team so wodi no moja na ye nso anode de aso ano obi a wo bodwaman obi a wo som bosom odi bosom achi mere men ko bosom so enso na busuafo ko bisa ne ane a wona mo musika wona ha ka ma wo o sendiska na mo de akotoshi na o kan obi osom bosom womo abosomfo ogura na mako gina ho nyina Kristofo a abosomfo hyefa na mako twahye nyina hunhum no Awurade ka mofra abosomfo Kristofo bi no mu a abosomfo hye hyefa na matwahye na mu bochi dombi asa mu bochi dombi muni so mu mora hunhum no Awurade asake mu nyina afra abosomfo ho atemu de odum nyina be kogim bisa ho say when was the last time obi ye crusade na utimi ko obi wa sori ya wo kokura no when was the last time omoko evangelism na utimi ko obi na ko bu chidom but we asefo shefa
Ibinum wo ho ahoden a yetimi de ko gina donhwere 9 donhwere miensa twitwa ho videos esa posti de toto start konfo de no abin otubodi an ko osoro no ana wayese awurade se safo ni nyina no onu mo ye one atemu da mu kogem wasi munim dada se odwamanfo anase obi a oye efidiyo ene busunsum ni bia oni enkwaje wo Kristo asem unless wasesa na dwene wasachira aba Kristo ma baji Kristo adi wa ye awurade apede ana adwama no nso no ewo nhyehyeye abranti a wode wo phone ema wadamfo frɛ ge no ema ne ba ne dem ebebo adwama no wo awurade do aka ho tienie awurade do aka ho wo phone na wo ma ne de ye call awurade do aka ho o phone na de je ge ne number de je boy ne number awurade do aka ho wo dem ana one ge ne be share ye ene no no niema bi call so awurade do aka ho wo ka dwama mo no ho bi wo ka ho nkomo amudi ye efa kwan befa so a one ge no na yemu ni ani nyina no okura na akirikiri de nuo bi ene atadwe bi ne niema bi na kekasi ani wo kire no awurade do aka dwamamofo no koso na wo ma wadamfo no mora na tu mu nkyene ndize awurade be hye adwamamofo a wo odo beka ho because hu jesi ni ukura bi hu handkerchief hu himbi sei eti Paul tu yen akristofo ana oboye kokose ya be ya akristofo no obi anhwe no yie na pa wapa won afiri wiase achi no oba kristo no be nante we awurade suro mu nchirima akristofo nchirima momi ya hwie ye kristo sum yie atoda mitimi enese me fa kurum kwa so me fa kurum mitimi chese eniema me huru na anya papa. And I ask myself, why all this? We were Kurabi Asian Kimetua Quatenao. Jumini asasi bi ada baby no makobo sese. Enema ekoso no nye. Ewiase awie bere no ye wo no. Bibia ya dak. Esuma durba bia. So wo huhuma ni wa. Unim de America. Esuma durba bia. Enipa kwan ya sai wa urade ni ma sai ya ma. Enei. Che oduma kwan wantwa na no so a. Ahwa wonye wo kra bia. I'm telling you. Wantwa days ni so a. Wonye obi anu agye no. Koso ne me koso na tai. Then a Ghana ha TV station, Ghana TV station, and I job say 1 to 2. It me you pornographic video porno ewo phone ewo TV so Ghana ha. Yi porno TV so. Why? Heaven yeko. Di mperifoni kroma. Wa be kan okre no ye be report on ya the handcuff abegu nsa because wa kan okre. Yo, yo, Mr. Mary, God bless you. Yo, Radisha. Hey, and then they did the assassin. Isaac, okay, Isaac, I'm what? And then they did the assassin. Okay. Why? And now kind of cry. When you say no crash as in Kuntumpu dia. A nipa bi kura me life for me, ye nipa bi kura TV shada betete back door. No hwese bia me ka asem bi na bia makobo bi din anase bia bibi azanfo bi ne difa atofo bi ne ade na bia kobo bi din na ye ya na mumfa kutingo we no monko che namra mumfa no gina mra no. Madam Janet, God bless you. Vision Day, Miss Sparrow.
Radin Shao, Asunjin Cow. Was it Ephesians chapter 5, verse number 5 on to us on. Until o two of us say, Yenim Dada say, Ujamanfo bia, Obi ye fidu yoni, anaso ni brofo a oye busunsum ni. Oni apejade ewo Kristo ene Onyankopon aheniem. Yes, fiade yo waka. Eye fima obere ma se wo be mamu a wo de otechira mo beko oba ase. Eye fima eye fi one oba be hia wo techira ma unso abo ho dua wa kese wo busa obi a oye sunsum nyuma bia ne busa na sase mu yase. Be ma wo de ne techira ma akofo oba ase. Sunsum no busa obi a owo ani na owo ye kana say owo third eye. Ne busa no sunsuanso okura wo ani dua bone no me ade ma ho. No bum kutodwe edo techirema yesa ane mawi oso kwasore ka wose me yere no sa na urade kire o Obenita, is that part recorded? Nya sanketwa. Yes, Kofi asempa na ye kana sa oba so the same thing ye free BBJ say ewiase akono bone e develop wa mene abewura Kristofo binum wiase akono bone a edi ni pe kogiem abewura nipam ebia be ya asofo ebia be ya difo ebia be ya asempakafo no kura dawa esase ye de kire nsorema ene nipa binum amu free wiase ba Kristo mu no ene sane ma na ekoso ewo Kristo fie abono kura se nuam ana kontompo esi apakam ene agene yoyoyo agene yoyoyo. Oh yes, me preach we nyina me wi a metimi atwe kura ko posti oh YouTube metimi atwe posti enu achi de na matwe posti nti me wi a mebo modena no ma twe we so no ma sa posti efiande yo bayugro efiande yo oti asorifio no ogro baye oti asorifio na be bonsam okonuro so obie na no a kasa waka nyina ye ensemhunu kasa a egu ne hufi sade Yesu Kristo kan wo Matthew asempem wo se eniema efiri nipa mu ban ene gu nipa hufi na kuma mu ana sa nioma we nyina firi ba ayere fasem nwamansem anu aka busosem mami DJ Baby Live TV mommy na pom ti se mpacho minim se Kristo Yesu adom ho ye papa Radin Shao ya cha mofra na mami eye futu ni yetu ye ho as Christians Awurade amfrɛ ye sɛ obeguye no ma se wanfrɛ sɛ yenko fi mu obia wo ye Kristo ni bia hobrasiem amene wo hye wo life no so ma ensonso yemra wo ni wiasefo ntem no matter where you are be bia wo bia so betima asum Kristo nukurem amana ye nano Yesu Kristo ne oba no hyiaye no o ka kire ne sɛ oba no kire Yesu Kristo sɛ agyanom de abipo su no osiesie de amaye sɛ yemu Kristo din o yemu agya ne din Yesu Kristo ka kire sɛ hwɛ me ka kire mo ebedru mre bi no enya hanko an ebebo awurade din o na ebebo awurade din hum ne nukurem wona asum agya no wo hum ne nukurem ene na agya no hwehwɛ nti babia wo bia wo wiase ha asase bia wo tisu bia no wo de kwotena nkramofuo nim Dubai ne wo mo ekeka nko ene Afghanistan obetuma asum awurade wo ha mena mindset the heart asoro kura ni wo kura betuma asum Kristo amena yes
said your Daniel no bomb pie ewo ne de ma ne yema awurade tene no. You can create by yourself. Asori fuku bia no abetimi eye papa betimi akodwo no ma wankasa te wasori wo fie ho ye mpabofo soma awurade wa hotiem hu mu ne nukurem kopem bre awurade bebie kwa ma wa wobetimi abedwo ne asori kuo bi na onu metua na mo nti tworo no etuafo eti verse 6 and say momma obi emfa ensemhunu enadamo na saa nneoma no eno nti ena onyankopon abufuo eba so de maso momma obi emfa nsemhunu enadamo nti se wan hwe ya obi beka kire o se oh Kristo kura wo ma wiasa temu bia ni ho ana mudi Kristo achi kura mfa so be no manya ana akwa asoro kura die no wanya akwa no kura don't mind him, don't follow him. Oh free on kura so for near Kristo for on kura and obi a odi awurade achi oni hwe we na di na chi don't mind them. We are making money. Come and join us. Mo Kristo no mu di na chi kura ze mo kire mo oba free mason mu asisi awa ye no mu keka nsem awurade asem se hwe ye ana wo mu obi anada. Yesu Kristo no a wafre ye no wodi ka kire yen se ono na henie mfiri ha pachotieni o wo se wono no na henie no emfiri ha. Christ kingdom and God's kingdom eni asase so enti obi a wo ye ni follower bia no won so fa hye wutrim se baabi a wo hwehwe akoro no eni asase so ha because Jesus Christ kan was ma henie mfiri ha e wo soro nti wona me kwasiesie baabi amamo so that's here wona me kwasiesie baabi amamo na me kona me wi ameba befomako eti obi a Yesu Kristo na ahye obo ahye me bo se okosiesie baabi ama oba be fie akono aha no wode yedai ahanya ne tena bia bibia ni hanom ha wompa ha hwe bonsam ti ha bibia asai eyentebe eye fake nto wompa asase so bibia eti fanhye otrim kesene se mabedi awurade akine de se de ebinum aye bilonia ebinum anya omo cham ne ebu omudi no sesa kase ne ade no opese awurade nhira wo sa akwa no so bi emfa wo de no betuto bi die ebro so awurade adom wo de ama se fabo afoforo nso bi da so abrantie yi epren ho abu trika wo se hwan enya na ise abeso ano abu trika se triga wo se trika je me huni din boda o show sika na wo so life and mbrantie show us the way. Do you know where this guy got all these sources from? Winning baby obinya ne sika free. Winning baby obinya ne sources free. Nti adan na wonsun wa awurade sumum na wonmo awurade di mo mpa na wonfa ode ma ana wonfa wo so no de ma na wonwene daache se daache nkwaje no awurade be ma obi ekowi ase no hwe baby a wakogina awurade amfa fie pe obeservo ewo prison because ya chine say wa fraud. Nti Kristo asam say yenhwe ye ogiri ni o Kristo ni bia na yenhwe ye na obi anada ye. So anya careful a we abranti obi be dada o say oh ja asore no jiri kokko asore kra de emua ikasa me be jiri foforo na ma me bia na me koto aduane gere e wona ofitem ayi krofrom komasi krofrom fitem o wona na ja me ya kodidi them di 5 series a day nti aropa no me koje kokoni ayi kosi amane si 2 series a awia na je se mako gobe na ehonzo so mako charge kakra na me jakwense bia me be numsuo edo ba bia so kodi asoro na se mkotru fe jiri kokko o se onam se trufe no se trufe ti de eno so ni asoro be na se jiri kokko o se
Woman Nancy for Manam Siai. No woman I know more to my home, I'm Siai. And no man a young cockra for us or a number of us or I'm saying. I said, now Brantia, come on, pa, opa, sorry, aqua. We are sorry. After Adriana Galia media to Asamanum. And I'm saying, Mommy and I didn't know because I was, no, nice guys, you pass or papa qua. Was it Gidi Coco? Now there was a can, no, Gidi Coco. We are sorry. You mudu duanwa bebre na wa life we so a nipa bebrebe asɛ ya sɔre ne de akyerɛ mo. Yes, we are aware. O ma sɛ ya sɔre ne de akyerɛ mo te sɛ de asɛ ya bosonsomfuo bi, asɛ ye okoto bi, asɛ ye twitwa nipati, asɛ ye free poase ne bai. But it is never true. It is never true. It is sometimes you wura baby and a pe na obi e we hon obi okro kopɛ dan na obi sa okɔ de asɔre ka sɛ okɔgiri kɔkɔ sɛ ɛdan no manya mfa ma. Mama me say yes so babru na da Pentecost of aso de mo no enu ani we babru na da Pentecost of aso de enu ani yusu babru ya na da Roman for aso de ɛda Anglican CAC Presby Philadelphia sababru ya na de da ho enu anso ni yusu enu anso ni yesua Kristo Yesu na amugini di a mo so wu na ne nansa so sɔre ɔno anso so ne nyina gini di a yebo ne din then afraid de ene de ene o de yo oko anya no koreda ye jinsu mo subodi nkura de bi no nkura de mo mo de cap okura petepete o so yi o mo se subodi nyina fake ye de na original wo mo ye bo wo mo su wo sutini mo no ena ye original eti ye ka so re nka ye original church ya nke true fake ka bebre Sunday churches no do na ye fake communion ye dina najo ade na wo de udina no pa eti ye ka original church ya hwan de nke fake hwan de na ye original the odine dia na jodi se the Christo celebrate na de ene the odine dia no pa odine peye no hwan de na fake hwan de na original the odin nsuo egu cup mpiti obi so ene the okonsu tinim ekobbo asu efa Yesu Christo anamoso wone de wode cup ese nsuo ene pore tank mu no hwan de na original hwan de na fake the wonni bronya de woni bronya ene obi a wodi o celebrate bronya ye de sinsane ani a hwan de na ye fake hwan de na ye original. But some people has claim say oh true faith there and ya person so for all because of kokon no ayehye nti ye na si form nti masa ye na si form no bofo bia ne wono mu a oye nyankopon sora bofo a wo hyempa boa da bi so obi o spiritual person bia we ka kire bofo bia hyempa boa eno nti na onipa wu a ye nhye ne paboa so mpa nkwa samado no unnim bibia mo bi nkire wo na usue hu na beboa One wo wa me won si ahye ne paboa da asamado yemfa paboa nko paradise yemfa paboa nko nti ukra ni padua no se ukra ni padua no hunhum no won hye mpaboa wo won hye mpaboa ti se yen hye mpaboa wo asori fie ni esum awurade a wo se ba bia banu anase basa be hye e wo awurade dim wo ho ni ye hye mu awurade dim. God is a spirit waba ho nti wono Kristo no nyankopon no anase Kristo no oba no hye mpaboa ye mfa mpaboa entieti nanim na yebu no yewura otumfo ote akonwa kokko aye wote akonwa so no asante hema wuye na asante hema wuye no eye na se hwan na hye mpaboa ko ogro mpaboa ne so te se apampan bi a wasiesie ntosi e wo so ekoton enipa mpe no kore nti yeka nokura somo a nokware gidi asore ka ho o wiase eba 1914 enye nne asore sorry ba ko edi ka wo wiase e kan se ene Ghana ene e kan se Ghana ene gidi asore gidi kokko asore ene ne mu apapai
enti nkogina baabi mu obi ekeka nsem bi mfa na wadwene asoro we hunkunkuru tumi wom adoma chedie nyina bi yɛ adwuma sɛ de babro ne kan wasɔre a wokɔ a wagye agina mu ne ade adoma chedie ne nyina yɛ adwuma anza sɔfo ngwa ne preach obi ano no a ne yere no maka correction omu wi asa the preaching no kura na ehihye free head office Accra near the aba branches based can I say branches based 15 na ahita baabia no Kumase Takoradi ne Nkrania ene de kekanka ho no nyina no teachings ni free headquarters John 14:20 na ya de aba obi amfanya nkyerɛkyerɛ we ho nkura sɔre na bɔne ankrafo die no na mepacho Kumase fo di no esuno bia ne de ede said ye Kristo cheche adoma chede no soronko no oba ye mu a ibia ye adwuma ye om se ena omu nyina ye difo obekọ no mu kam kwe te se mpraku masa uni bibia akwa no tum oba ye mu a ye wadifo ye wasofo ye wachechefo adwontofo ye wasepakafo ene ye wo Bible readers adoma chede ni nyina ye adwuma ye omu mo te da yase ye omu mo kakasa wodo ye omu mo hunu obi honhumati no munya ohunu bekura me wakakra me a meti wani ma me yesam bakani ya no kura me wakakra honhumati munya Awurade adom tie bi hunu aka kire ho so honhumati munye enti Paul say yenhwe ye na obi anadaye obi anadaye hwe ho ye nti se oba Kristo mu na se oma obi daadaa efiri Kristo asamo pe afi na etwetwe Onyankopɔn bufuo de abaoso nti obi a efiri sabreko bia no ususu se na hunu se obetimi abedada obi a no atwe afiri Kristo nase bia no ma ho kwai enene mo woni ni twaka Ephesians chapter 5 verse number 7 ho na medisi cause my mantem nti ye mitwa so tia na Kristo ya mo kina no mesa ato aso afiri ho aba enesafo ni nyina ni twaka na yenkoso antene Kristo nase na yemfa Awurade suro ani apopo enye yankase ye kra ho adwuma te Kristofo na memba Kristo Yesu frɛ no ofrɛ se obeman enigye ewo ni mu daache wona hwe nipa wewu enawi awu yakosie no enawi awu yakosie no enawi awu yakosie no enawi ayesei wi ayesei ensuyira ba se bibi ana mfankosia ensemo ekokoso nyina di adanse se awieye brem ane ewo no pa Kristofo nyina chewo Kristo asemo se babi obi awo bia no so wabruchimem se wo Ghana ha ahobrasiem me ba chewo emfre Awurade adom no hwiase wa hwiase nso a monimra ho so ne sori gina na so biem ka wakane do no ka wakane nyuma pa wo ye ka wakane abrabo ana wo mu na ye papa no na etua no mo Kristo ma honya din so wo mpaibom Kristo tumi ne ye din wo mu wie a afi wa ye din aboroso ama de Awurade pese wo de wie bia watimi ade wa ye beda asese wo je bre na wotie me na ye nyina tie enkwaje se Awurade nsha baabi a wo hwe me free bia no eye mo somfo David evangelist Dodana from Ujawra we True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village Ghana time 8 p.m. Ekobiano your life we so yetie Awurade asem enti ene no aba join me a and ene no follow me a notification symbol no ya adoma no so na Kristo Yesu ya adomo a efiri ochine ko biano 8 p.m. odi be join efiri 8 ko biano bra me life we so na yensua Kristo Yesu asam na minimse Awurade beboaye ama yenso yenyankwaje obi ama ha so obi peska enye skanti ne wa ha yentese azanfo ne bi me zane man grade mi chiro me life ade ba kwa me kram peba kokora no ye ma TikTok ha emi pesika
sɛ sikadua bia nsi a obia mfa sikadua bia mesi ha ɛma ɛnsɔe ɛna obi abɛti sika bia afiri so nti ɛbrɛ iguso ka asɛmpa no oba so anu atie bi utia na de akɔbɔ bra so nti wabra ba bɛbɔ no eni aba so papa no na ɛno nso so atwe akra foforo ayɛ ama Kristo we na hia Kristo sɛ yetu ho anamo menu aba peace and love. God bless you. Ba mata mafio ya ma mente wonka enti medesi awrade atom a ɔkyena yɛbɛsae abɛtoa asɛmpa no so okuara bia ɛne yɛ empaibɔ Kumasi Sokoba Wood Village okuara bia yɛ empaibɔ ifiara bia watch night memenda ɛne yɛ asɔre de fa konye suma ton safre obia ɛtɔda abra na ɛne yɛ mpaibɔ nya asɔre ɛkama kuma so bɛyɛ nukwari gidi ni asafo ba bia wo bia no betima komi ba yo ho bɛfa me number ofa me number tambia obetimi no makasa ani efiri adwumere bɛyɛ 80 kɔ de ofre me onyame cause satam 18 mo life bewie so sabre adiasa mitimi ni nkomo nti ade achi efiri nonkono 9 am kɔ bia no ofre me a obenyame sa support WhatsApp bia a wo de call befa bia no me menyu bia me dum me data sisu 24/7 yesa me fun adum ana se me low battery me dum no me dum data me data sisu 24/7 yo brani adaje manipa nti yɛde bɛsi Kristo Yesu yɛ adomo a ɔkyena yɛbɛsa ahyia awurade nhyamo maame nkɔ menu akɔfi hɔ sɛ mebrɛ na ayɛbe hello Kofi. All right, Antemenka, Prophet Chief, God bless you. Hello, yeah, menu Kristo asundwe nka na pom to say. Nka so nya me adom so. Oh, Kristo Yesu adomo kɔ awurade asɛm na ba bɔne tɔfo mame. Ba de American say that's pa ne asɛm na ɔde ama ya na ɛno anu pepepe. Fa sɛ wo fie na ɔmo yɛ bosom asɛm na wo say me kɔ asɔre nti wo mpɛ sɛ ɔkɔ akɔtena bosom de mu ama mo ho sɛ wokɔ asɔre saa yɛ bosom a ɛni nti wobɛtena fie na ɔde sika ama na obi ama na akɔ akɔhwɛ a ɔka ho. Yɛmfa ne sɛ obi a wɔno nkwan a wɔse nkwan no wɔndi bi bet waka hwɛ. Ewe sɛ nkyini wɔ mu anasɛ nkyini nim wadi. Yes, wadi. Nti me family am ka sɛ ayi example. Ɛmfa sɛ last year me yale na yɛ serious pa nti ɔmo fa me fa kwan so a na ɛmfa. Ɔmo sisi na we sisi. Nti ade a meka kyerɛ ɔmo no sɛ meka kyerɛ ɔmo sɛ me baby ɔmo de me fa bia me mekɔ because me pɛ enokre no ana before me pɛ enokre ne ba ansa na sɛ me wukura mpo na mpɛ enokre ne ba ansa na because me nka sɛ me yale ne nti me bɛfa Jesus akyi anasɛ me bɛgya nyamso no maka sɛ we ye ntentem ne nti me bɛgya ye no akɔ da bi me nyɛ saa yi nti ɔmo de me kɔ baabi ma papa ne ka kyerɛ me sɛ ɔmo yɛ pastors kra ɔmo spirit ɔmo hu na ade no ɔmo ba wɔn no hɔ ɔmo ba wɔn no hɔ bɛgye spirit bɔ ɔmo ho ban na me afra me hyɛ na me se me som nyame saa na waka kyerɛ bɛ man ka hwee me sere nti wɔkyerɛ ɔmo nkwan ayi sɛ ɔmo mfa nkɔ fie na ɔmo nkɔ yɛ ɛma me man di ɔmo akyi ne me di ɔmo akyi man kasa me yɛ anaasɛ mɛyɛ me di ɔmo akyi me kɔ yɛ bibia okay but upon all that me kɔ yɛ no still me kɔ da yɛ no me som da yɛ ehu sɛ papa bi ne maame bi a maame yɛ sɔfo maame a ɔmo ba ɔmo bɔ mpaeɛ de maame within that mpaebɔ na ɔmo ba yɛ na seconds me nyane at once wɔ mpaeɛ na about 12 me busa maame sɛ maame ne papa na ɔmo wɔ ha no ɔmo wɔ ana maame ka kyerɛ me sɛ wɔnhu obi a ɛwɔ ha nti from that day na me sorry maame bibia yɛ okay nti woka sɛ wosom nyame sɛ mesuro sɛ meyɛ si a mesuro sɛ mamfa ha dabi me de wonim deɛ woyɛ wonim deɛ woyɛ because
Nyankopɔn se ontimi nsave Bible na ma yahu sɛ ontimi nsave nipa mmienu, ontimi ndɔ nipa mmienu ma ne nyɛ yie. Correct. Yeah, either sɛ wobɛfa baako anaasɛ wobɛfa baako, wobɛgyae baako. Yeah, nti wiase no wɔ hɔ nom na wobɛ sɛ wosom ɛba ɛna wosan kɔ fɛda ɛsan kaa sɛ sisi na bi mu wɔ hɔ nom a na ɔmakɔda na bɛrima na ɔbaa ɔmo bɛda na ɔde ne katrama ɛde fa no yɛ ase ɛyɛ real because nowadays saa nneɛma na ɛkɔ. Wotumi kɔhu sɛ obi gyina no ɔka sɛ ɔno deɛ mede mepɛ o. It's all those ana with it. Sisi na mostly no sisi agrampo no wiase no wohu style baby a ɛwɔ either sɛ yɛayera anaasɛ something like that. Ama sisi na sɛ obi bɛka nyamesɛm akyerɛ yɛ a yɛayɛ yɛn ho te sɛ yɛnim dada. Yeah. Womma nipa ne nka wie wontie na wɔde ayɛ wabɔ wo ho ba. Womma nipa ne nka wie kwa na wɔde nka aka kyerɛ sɛ we say ni sinse mekwa na minim dada. Minim dada no a obi abu. Minim dada. Enzi saa minim dada na de yɛkɔ. Na de yɛkɔ. Yɛfie ɛna ya na ɛna mese me nyamesom de me mfa ndi akɔ because ɔmo nyinaa ɔmo yɛ bosom hɔ no. Yɛfa sɛ me yale bae no ɔmo san akɔ akyire kɔhwɛ na ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkyerɛ m adeɛ bi ma menyɛ ɛnyɛ saa ending of the that year and last year no ɛntome. Nti meka kyerɛ ɔmo saa time me bae no kwa na menni aduane a mebɛdi. Me frɛ ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo ma me sika mfa ntɔ aduane ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo nni bi but ɔmo ka saa yi ni kyerɛ ɔmo no de ɔmo ntimi sɛne me hɛn si sɛ memfa nkɔtɔ ayi ne nneɛma no mfa nyɛ. Megye sika na meka kyerɛ ɔmo mebɔ mpaeɛ na meka kyerɛ ɔmo sɛ mede ayɛ. From that day till now, last year till now, Nyankopɔn adom me da se to anti megye nyame di. Megye nyame di nti wo gyidie mu dia ɛma ana wo gyidie mfa wo ho nkɔhyehyɛ nneɛma ho especially embassy. Oyo bema bi wo hɔ no ma wagye nyame di ɔsom nyame yie but the movement a wade wo ho akɔhyehyɛ ɔbaa ho no obi bia bɛsa because ɛnyɛ sɛ meka against wɔn because yɛfa sɛ girls are most dangerous things in the world. Tie in them because mbaa de omo is dangerous because they have all the spirit and they can manipulate anything. Yeah, and now my kakra mo one until all preaching there real. That's it. Yɛda ase me nua Kofi Awurade nhyɛ baabi a wɔ biara na ɔma onimdeɛ ne onyansa ɛndɔɔso. Awurade ase mu tumi nso ɔma obi mmoro so na ɛfa ɛboa n'adwuma sɛdeɛ wɔyɛ no na Kristo nhyira. Maame nkɔ ɛyɛ God time is the best. Saa na ahwɛ toa so God's time. Ɛbakyɛ Agya Kristo asomdwe nka ho. Nka nso papa. Ɔbaa na mene ne di nkɔmmɔ bakyɛ na bom te sɛ Nyame adom ɔda di nanso. Kristo Yesu adom bɔkɔɔ. Awurade asɛm aba bakyɛ wɔ bibi ka mama ho ɛbrɛ. No, wode ɛne deɛ maame to ntam but mehu sɛ me bra Kofi aka ne nyinaa. Wama yɛhu sɛ ɛwɔ wiase sɛ wobɛyɛ nnwuma na wayɛ nnwuma, wobɛyɛ hye nso a na wayɛ hye. Nti sɛ ɛwɔ wiase mmeranteɛ no mabaawa sɛ ne mu sɛ ɔbonsam no watɔ yɛ adwene no. Nti sɛ woama w'ani ana hɔ a ɔde wobɛkɔ ɔhaw ne ɛsan mu. Obi a wobɛtumi ne obi adi nkɔmmɔ, woka Nyame asɛm no na ɔno nso ka nneɛma bi a ɛnsɛ ne mfata. Woama w'ani ana hɔ a otumi sesa w'adwene ɛma wo koraa Nyame nsɛm no a ne ka no owura koraa tumi fi ho ma like sɛ asɛm no a moka no koraa tumi ɛdane. Nti sɛ wiase no a yɛawɔ no ɔbonsam nankasa nam ɔbobɔ mu sɛ gyata. Nti sɛ woama wo ho anyɛ den na woanhyɛ wo ho gyidie mu a abere biara no wobɛhwe ase because sɛ ɔpakra ama ne ho ɛna akra ne nso wo ho nya da kwan kakra biara no na wafa na ɔyusu na ɔde woyɛ nneɛma ɛnsɛ ne mfata. Wobɛwura mu bɛwie no w'ani bɛba wo ho so no na kyerɛ sɛ onya ayusu. Nso kakra metimi aka no meda ase.
Oro Yesu Kristo ensure baby a wo bia. First time. The bacho na odi akasa de share. But your friend gift. Gift bacho wo hefa. But you see a dem will live no. Lebanon. Papa. God bless you. Mamenko, God is great. Hello, me don't phone back to Chris Asungenga. Hello, God is great. Yes. Good evening. What you good evening, Napom to say. Namiado. Yeah, the Chris Yesu ase. Dako mene adofunu nyina ba be teachings about the word nyame. Me ba be ho nkyerɛkyerɛ kakra. Etwa sɛ okristo ni bia eka Awurade anaasɛ Onyankopɔn adom ana Awurade Yesu Kristo adom ana Awurade adom. Oka nyame a nyame enye edin a ɛsɛ sɛ okristo ni bia wobɔ. Nyame refer to smaller gods. Nti dako yɛba bɛyɛ ho nkyerɛkyerɛ na ɛtumi aboa yɛ ma afei yɛhu saa corrections na also again. Okay, ready between. God is grace. What are within this say? From me Bridget. Bridget. What you guys have? Kaswa. Oh, okay. Kaswa for you now. Way. What's on Namiado? The Christmas. Okay, yeah, my crana duane and this also one day energy ne or abobodum. And then you may yet to your home for our Christmas sermon. Who will be big car? What's your day? I will meet you. By all that also can crown. And I'll buy any appreciate. Ubewura mu na ne preacher wi ana sɛ wogina so tie preaching ne bi kakra. Hello Bridget. All right, on temenka say network no intimi enyina so Bridget dia no tomwa na ne bekasa. Okay. Mamenko Madam Janet or say yes sister Penny one na itwa to kra ewia na yabompa de dwumadi ne nyina aba. This was so gen come Madam Janet. Amino, papa. But you're not Nkomo te se. Yeho adomo bibi abako pa na mpacho mo so e. but your house so Chris Adomboko. Ansa de mo fa nche mi o na. Ya no ma je mi aboso pa me pa su bia no ma be yi me firi so. Ah. Ai. Anda me ba so pa na yo na eboja afa de. Ah, na ahye me se mi wie de me ya fe mba na wa fon. Ano kre. Mfa nche me. Ene kwadam ka asa wo ma chinchina hwehwe o sa. No kre mama ntem. Ah. Ma enke ya tia faso. Ya tia faso. Awurade anhye me. Okay. You went there. Ame yewura December no enti ya na ka ho asem na yibibi ho. Yeah, papa. Ene so kra ya mpo asori ntenti. Tutu mu a bidu na je se. Ebreko. Yeah, nti mo fa nche me. Yes. Na papa me buy na wa start no. Topic na dey we gina so ne dey man te. Ano kre. Aba kan be 1 second bia. Enye mayre kwa de manka topic na ye futu. Ephesians chapter 1 verse number 1 coming down. The futu one na e tu on for. Say oro kachre nse if you under your more ni ade
obi ọwọ saa abere no mu nyinaa no wonya Awurade nkyɛn nkɔ nti yɛnwie ne ama obi anaadaa yɛi nti Awurade futuo ne Kristo mu nante kronkron aseresere sɛm a yɛnhyɛ ne nyinaa yɛntwe ho mfiri ho ɛhyɛ futuo ana na Paul ɛka no ha ɛhyɛ yɛde ɛnante nti ɛna deɛ ɛyɛ futu sɛm a Ephesians 5:1 ɔsɛ munsua Onyankopɔn sɛ madɔfo na yɛnante odom sɛ de Kristo so dɔɔ nti ɛde ka frafra ɛde nyame ase ɛde Nyankopɔn ase paa na sɛ wɔkasa no baabi a mebɛtie yɛ paa na wɔka ɛsome sɛdeɛ enipa si ebu no fa ebinom bu ne sɛ ɛyɛ abosomdeɛ because sɛ yɛnan yɛde yɛnan sisi fam kɔ aso nanso no adeɛ baako a wɔsɔ mu hu ne sɛ sɛbi o ɛnyɛ sɛ yɛnam baabi a ne yɛnan agu fam nabe ɛnyɛ baabi a sɛ wokɔ adwuma a na agu fam wokɔ baabi a na agu fam na mmom baabi yɛ pɔtee na yɛ a ne yɛkɔ a yɛde yɛnan ɛyɛ dɛ egu fam a ɛkyerɛ bibi na ɛyɛ me dɛ sɛ wode otumfoɔ ɛdeɛ no ɛyɛ example ma yɛ ɔhu sɛ yɛbu enipa nhyehyɛeɛ ɛkyɛn Nyankopɔn deɛ enti no ade enti na ɔmo nka sɛ no deɛ ɛyɛ abosomsom ɛne deɛ ɔmo deɛ ni deɛ sɛ fata nyinaa kyɛ sɛ ɔno kɔ ɛyɛ na ɛne gye sɛ wɔkɔ a warɔrɔ nam pɔbɔ a wɔkɔkyerɛ otumfoɔ na mpatwe wɔ otumfoɔ bi hɔ nom a wɔkyɛn yɛ Nyankopɔn nea ɔno bɔɔyɛ no ɔbɔɔ ɔno otumfoɔ na yɛde sɛ ɛne deɛ ne ma no ade enti ɔno deɛ yɛkɔ n'anim na sɛ yɛse a wɔrɔ mpaboa deɛ a yɛse yɛyɛ abosomsomfoɔ so ɔho nti ɛsɛ nka nipa yɛtumi tena ase ɛbɔ mpa yɛbusa Nyankopɔn sɛ a na adeɛ wei efiri hen ɛna ɔho sɛ na Kristofo yɛaba no yɛmpa adesua sɛ nka yɛ adeɛ a yɛsua adeɛ a nka nneɛma bi wɔ hɔ nom a nka yɛbɛte aseɛ ɛwɔ mu sɛ yɛn nyinaa no yɛaka bi pɛn nanso yɛma yɛn ho kwan ma Nyame ho kronkron boa yɛn no a yɛtwi bɛn yɛn no afei yɛhu ne yɛwom na me deɛ asedan ka Nyankopɔn sɛ ɔpɛ nkyerɛkyerɛ a ɛnnɛ yi na kyerɛ sɛ ade yɛ papa bia no ebi mo ahyɛ da pempapempam ntadeɛ ne bi da akɔtenatena fikyire baabi a kyerɛ sɛ ɔmo de bɔ apɔnkyi na sɛ na wobɔ ɛsom yi din a nipa bebree na hu so mfasoɔ nanso ne nyinaa mu no sɛ wohu papa no deɛ a na sɛ owura mu a sɛ ɔpɛ sɛ onya nkwagye nko ade a wobɛnya ɛsan sɛ nyekwara asɛm no akyerɛkyerɛfoɔ no ɔmo mfa wadawada mo preachi a mo mfa asɛm ne wadawada sɛnea asɛm ne tie no saa pɛpɛpɛpɛ na mbɛka no enti sɛ woni a wotoɔ na sɛ wohu sɛ wodi fo mu a wankasa nyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ sɛ sesa agye sɛ wayɛ wadwene sɛ wompa asɛm no mu nokorɛ enti papa Yehowa nhyira na kɔsoa fa asɛm ne brɛ yɛ nea ɛyɛ afutuo nea ɛyɛ atenatere nea ɛyɛ nkyerɛkyerɛ nokwa asɛm ne wei a woyɛ nyinaa sɛ dɛdɛ bia na woka yɛ me dɛ no sɛ bu hɔ no mu a ɔbɛte asɛm no ebi kora wokora wohu sɛ wo nti ɛna obenya nkwagye enso no de akwakonya nkwagye wɔ baabi foforo nti Yehowa nhyira na wɔnkɔsoa nye wadom mo ahoɔden minim sɛ tɔda ka benya akasa bre wada kora nkɛyɛ nanso ɛnam sɛ wahyɛ Nyankopɔn bɔ nti no sɛ no so wɔnkɔsoa nhyɛ wo den na da biara da sɛ 1 minute kora na wode asɛm ne bɛba a minim sɛ ɛbɛboa yɛ Nyame adom na no msɛ 3 days deɛ no wode ɛkɔto hɔ nti ɛndro a mehwɛyɛ paa Yehowa nhyira wo say I have regretted na message ne was so powerful na ɛyɛ me ya sɛ me mix yɛ saa da na wo tichi nanso me da Nyankopɔn ase sɛ metumi anya ametie ɛyɛ nsɛm wɔ papa ho fam no honam fam nyinaa sɛ Nyankopɔn so ɔno ne ho so obo wiase a na sɛ ne nti wɔsese ya nsesa ya akwan anwanya metoa no wɔsan bɛpepa yɛ firi asase so dia saa pɛpɛpɛ ne nipa nso so akwa mu nso tie so ne nipa nam na nti obi tumi ka sɛ awokra manum me ho sɛ me no na nkyɛ me num ho sɛ me yɛ we ma wa na kyɛ sɛ adeko a wayɛ no ɛha adwen na kyɛ sɛ adeko a wayɛ no ɛha adwen nti yɛsɛ Nyankopɔn sɛ ɔmboa yɛ na yɛbla yɛtutu anamɔ yi ontutu anamɔ nsisi ne yɛyɛ sɛ yɛkɔbɔ ne ho a ɔmboa yɛ no wɔntwe yɛ na da biara de yɛte asɛm na yɛmmerɛ akoma ne yɛhohom ase ne yɛmfa asɛm no nyɛ adwuma na
ɛbɛboa yɛ ama yɛn nso yɛatumi anya nkwagyeɛ wɔ n'anim. Amen. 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 Awurade Aisha Mame Janet Amen. all the way. Wakasa papa. Awurade Aisha bebree dodo a bekasa ne nyinaa no. Awurade Aisha mo. Yɛda wase na Awurade so nhyɛ wo den na onye wa so ade nyinaa emfa ema onemmoro so. So me da so ne nkura nhyɛ ya da ne da nyinaa no o hyɛ yɛ toda na ayɛ den na nso sɛ wo do sa kɔto abre waduane wo ani a nsɛm bebree ti agamo konkuto dwa no so a na masere bi ama ya abre bia Nsham nti ene yɛde dwumadie no nyinaa eba na wieye nti sɛde de bia no yɛka no bɛkɔ so aka akɔpem bra wiase bɛsɛ ene hyɛ ede Kristo edin eda mu nyinaa mo ase ebia me ka sɛ yɛba life na hyɛ munni hɔ a sɛ be yɛnso yɛni hɔ Awurade asɛm yɛnka nkyerɛ mframa ede kyerɛ nipa nti sɛde asɛm no ba bia so mogye ene asɛm na no ɔhye o sɛ din o ne nyinaa no mode akoma pagye ene nya mo nko aso na mogye yɛnso yɛtie fa mu aba bi na eboaye ma yɛhwɛ yɛ akwa yi nya sɛ yɛbɛtan so ya no den saa ne ewi a da bi o eboaye papa yɛ nantiem yɛ dwumadie bia nti obi a okura opese osom Awurade yie pa yɛ ne kura dane sambagani ya ompesa asem bia betu bia no na ompesa asem bia yɛ na opese wakwan yɛ pepepe no dane sambagani ɛne obeda no sambagani aba bi onam bia no obi ayɛ ya no ɔde ne sɛ tena so nyɔ na woite sɛ nyɔ na ate sɛ eboaw asɛm na abɔ ho bai nti Awurade nhyira kakra yɛ nyina egu so yɛkɔ ni minim sɛ daakye bia no Kristo Yesu a wafrɛ no ma yɛbrɛ ɛnyɛ kwa nti mom yɛ nyina mfrɛ ni akoma pantena Awurade asɛm mu de bia minim sɛ me life so ubetie bi wi a okɔ afoforo platform so ekokotie bi ni nyina no fa yɛ adwuma sɛ nipa no ka Awurade asɛm korɔgyen a ɛba kyɛw mensi wo kwai tie bi fa ka wo de ho de fa nante bia wo so kɔto bi na sɛ ɔno so yɛ ade bi na nya wo so nya bi aka kyerɛ no na bibia atimi ayɛ kama nti Awurade nhyia mo nyinaa mbompa yɛ tiawa na yɛ de dwumadi ne nyinaa aba da wie Kristo yɛ adom a ewiase nkɔ na wie a wɔkyena bɛsa aba bɛtoa so ama adwuma no so ayɛ nkɔ so nti ahobrasiem bia wo bia na yɛmɔ empae yɛra ɔse Abraham, Isaac and Jacob Nyankopɔn you are yɛhyew no wonyam bebree onkonkron ebrɛ ne so yɛ frɛw Kristo Yesu dinimu wode utumi no ahode so bɛboa yɛ ɛma asɛmpa adwuma yi akɔso sɛ de ɛhyɛ ɛkyɛkyɛ Awurade ba yɛ wasɛm nti yɛsrɔpɔ de mo kyɛw sɛ ɛntiaseɛ firu nti ma ɛntiaseɛ akoma onkonkron wonkyɛ ne wɔ adaruma ɛno nso hwie bi go yɛ nso nansa wi ase bɔne afa no mum ɛde nipa ɛyɛ de ɔno no pɛ ɔmaawa onko a no ɛwɔ life yi so dodo a asifom nyinaa no fa utumi na nso ka obia ne dua onkonkron aba no yɛ mu wɔn mo esuro bɔne amana tena yɛ mu ɛnante wa hyɛde ne wonkyerɛkyerɛm wakaaka yɛ adwen ne akoma nyinaa mu afi wodu tumi aboa yɛ ituma yɛ de Kristo pɛ andaache yɛ nyankwaje afi mi gyae honam fam anamonto hodo a obi etu honam fam hyɛ wo nsɛm Awurade sanse yɛ de ho ato so nti honam fam so yɛ ne toda bibi hia yɛ nti yɛtie w'asɛm de bɔ brɛ no honam fam so no aka yɛ no mmerɛ si yɛ yie ɛma yɛ ho nkyiri bibim na nkɔba sɛ onkwan me yɛ de ho ato so no ewiasefo a ɔmo ne w'asɛm di asie no ɔmo ne yɛkɔpɛ mmoa ɛba sa yɛ ho hora daadi nti fa bɔne bia akyɛ na ɛfa otumi
na biebie kwa amaye yeso ne yede wa miensa aka yede no nyahya ma wo so bafo de boa yenda amen Amen. jai yankwa nyina so hye wonsem onipa boafo no be biara okra wo bia no Awurade Kristo dine mu fo bia si ontaba adwo no nase na ebe obia ho bai de oyare wo de utumi asane yade de ho mu bi tete no wo de utumi aka bonsem anim wabretumi boni bia ase afi de adwuma sema ye basa ni sika sema ye basa ade bia ye honam fam anamontu ade bia Awurade baye nche akoma beto ye yem no for den so boaye wo de shefore de boaye nda amen Amen. onipa bi wo wa ne mu a ewo nipa nsem odobankoma asem ne nti kai me shafo ni nyina fa utumi no nso biebie kwa ma wo na eyi simpie boni bia firi wo no mabrabɔ so na onipa bi asase wo ni wo shafo ni hia na omobuo mo na asodwie ba no odobankoma de bie kwa ne da amen Amen. abwasam no ye ho ato so eti me mpa bɔ ne sɛ asɛmpa egusu kan no onko ano so kaayɛ ma wakɔ ankɔ yɛ mfoso ne mrato fidie bia ho bɔ ne nya bosafo besum bia no na nkukuru tumi so hwia no afi Amen. adwuma no akade a Awurade Yesu Kristo yɛnsa ka ebetima ma adwuma na yɛ nkɔso ntɛntɛm no fa tumi no ɔde nso hwe aboafo ma no mɛboa yɛ na yɛtumi nso adwuma no deɛ na wɔ Awurade ase hyira tiefoɔ nyinaa hyira aboafo nyinaa dodo a wɔ life nso nyina Awurade hyira wɔ ma ɔkra bia na montuo nya ɔfɛ na bɔne bia yɛayɛ bia no Kristo Yesu din mu fa kyɛ yɛn na hiri ɔsoro ahema kwa no hiri ma yɛ ntimi mfam yɛnya nkwagye ma yɛ kra we ni ade sɛ dia na dwe bɛboa yɛn na de pa hɛ pia yakɔso ada wase yɛnim sɛ ɔbɛyɛ yɛma yɛn ahyiwa no nyam ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Amen. That's it. Yeso edamase bebre Awurade nhyira mo enti Amen. yɛde bɛsi Kristo Yesu yɛ adom a Mm. yɛbɛsa aba dodo a mene mo appointment no nyinaa no ɔkyerɛ mpaebɔ no ɛbɛba so nti ya obiara mmoa no ho ɔkyerɛ bɛkɔ mpaebɔ mu nti Awurade nkɛn wɔ Awurade adom a ɔkyerɛ yɛbɛsa ahyia. Amen. Bye bye.